Abusiafo yɛma mo nyinaa mo akɔ aba ɛde ba Obinim One TV so ɛna Unity Online TV mo wohwɛ mfonyini a ɛnra na ɛyɛ Akwasidae kɛseɛ ɛwɔ ɛyɛ bosumi a yɛka ne sɛ ɛtwa mu yɛ Akwasidae na ɛtwa to ɛno no na pani bɛhwɛ na ɛnya asɛm ketewa koraa nyinaa yɛwura nana pɛm sɛ ɔsɛ ɛtwa review na wɔti asa penifo titiri ɔman penifo ɔman pani dada dwondwoma ni mahama ekopie mu bi ɛwɔ hɔ ɛna afei so no ɛyɛ nananom penifo ɔman pani ahodoɔ ɛna afei so no ɛyɛ mahyebidwafo ahodoɔ ne kopie mu aduwadie no ɛyɛ ka bɛhɛ Asante ma ahema nso so nana fie kobia mpem no so di asa ne nyasɛ ketewa koraa kyɛ sɛ na ɛkɔ so a yɛn nso so ɛkɔfa bi a yɛyi de akyerɛ yɛahwɛfo ɛwɔ kasafo ni ɛso Unity Online TV modern now ne yɛhwɛ na de bia yɛmfa mo stories mfa mbɛ Asante ma wo wo ti ni ẹni pé wọ́n.